Hi guys, my name is D Wells, and as you can see, I'm currently talking to you from a hospital bed. Let me explain what happened. So yesterday I decided that I was going to travel to Lagos to see my girlfriend without telling any of my family because they simply wouldn't let me go if I told them the truth. And they are very controlling and they would have hindered me. When I got to the Togo border, my dad made a call to the security people and they detained me and told me lies about how I came up in their system and I was red listed because my name is a threat name and they don't even have computers at the border, so how did I come up in their system? I was detained for 3 hours. They waited for my dad's personal security team to get to the border. They came to pick me up, drove me from the border to a hospital, said I'm insane, and voluntarily held me at the hospital. I just didn't show my phone, so that's why I have my phone right now. But I need justice. They do this too much. I'm in the hospital right now. I can't go home. I can't leave. I can't go out. Archbishop Nicholas Duncan Williams, this is not how you treat your son. I need justice. Please spread this video. This is what they are doing to us in Ghana. Blessings. Ebeya nwanwa ebeya din ya me no obeya adwene se wo din na kuta subapa oda doba no na wo babla ba wo bo no ene wo preach na wo preach no enko emfa kwampa so ebeya wo ya na mum enye ohye so me fa sa kwanya su de tumi nuanum akonfo malam asofo ene mpanimfo spiritualist fo no bi de mum fotuo se oda doma no na wo pese oba ni bu abla papa ahyase no woni nko oba no ho sa abla na wo so no woni benkum ni nifa obetima hye no so na mum abafra no du ni mpanyim fie so etra mofra di biem edu ni mpanyim fie so efiri mfie du nkono de ekode a mention so sable onim papa onim bone onim esum ene han ensonson ya edantem ofiri se obi kra ne nyame na obi nyina ho wie adeshemama memamu nyina ha ade a chene se de che nura ye kai na de bi ka ho ti bi firim de bi ka ho a ene eye fiada de kai de onyankopon aseso aboye abuduma boaye ye da so tiase katrema da bodwemu moja eredi emu afrisane ya da so tiase a na ye otwedi ampon na dumara kwa ade chiwa na wadi afe ye mfa se da mo otwedi ampon so waduma boy ahwe enso ama adechepa akwa pro abeto ye said ye nimu no na fiada ene ye firim wo kira ye memenda na memena asem kwasiada ene esiasi asem edwoda edwoda ebrada ene ebere ye ho ukwada eye sukusuku uku ya wada ne ho awo esanse ye ho fo ya ye suku ntino ya wada ne ho wo ye ene ne fiada ye ho afiri ya da onyankopon ase ene fie ansa na no na kase TV na wo hwe mosomfo ba de nyina na wo ya de kase konkrota no komfo ene ne efiada ye mi ni mohia ya da so tiase ya da onyankopon ase ahwefo ensiranka obi a wohwe na nakase TV nene yebebobo niama kakra bi ho ene sai na no ene beto odwa ewiase afana nyina abefo ententan kasafo ni so ya yene aye sofo Duncan Williams aye sofo a wagidiri yie Ghana ha ene Nigeria ewiase afana nyina babiala ya ni dia shita babia blochi men babia le tete ase ene se ne ba abema o se ne papa ne tete alfa hodie so enti empo kebetimi anka aban sanka no ye kasa aban sanka ma se police fo meche no na ye besua enema kakra bi afirim ansa na no minua subscribe share comment fama unua na unua mfama unua fa kodwama so wiase afana nyina se Tetesem Abakosem Adumankubasem Sumsum Ahintasem amamre amane ekwaya befa so a obenante obedutu anan
kwaya befa so abebo bra afutu semu a esombo manipa ablabo ekoyie emanipa hunu ni gina bre onya ne ba bia jesa na kese tv jesa mosomfo na oya di kese enti nua mesrew de oni papa no wanye no bone ma no se wa ma onua amane amana ntie ya futu sem ya bakosem amamla ni amane ne Sumsum Ahintasem kwaya onipa dasani befa so obebo ne bla ne se wo hwe ma wonua koto amnamu abla wantie nana kese nana kese tv a menua yesi panyini trafie ema nkolawe na nka ne yeka na nkawefo oka ho bi ene wo se nipa no koto amnamu a nyankopon bebisa wo fi do ni papa no wanye no bone ma no wodi asempa sie unua na wanka nche no wanti asempa no kwai na okoto amnamu wu a oka ho bi do oto amnamu ye meka kire mu ano e bebobo ni emem sofo komfo malam dunsini limem ohwefo abusia panyini meka ye ka Sumsum mu ni nipa odadoma no biara kafra mimu ya me akakra ti de besi bia ye mfarsa me de me ho ato se mesomo na mama Abakosem ni adoma nkoma so ma nipa hunu ni benkum ni nifa enti duru me bia na onipa Sumsum pe na honam ne yemre na honam mpo dodo a na oya de kase me mfa ho me de somo ye somo man nhira nka nyame din so what ya say tibi damase enye force enye ohye na eye ohye se obi a oye Sumsum djuma se komfo sofo malam ana panyini bi e odadoma no obetuma se ne ba eya asembisa minua wadwene ne sei ma wadwene endwendwene enkodu akiri enko benkum enko nifa enko atifi enko anafo na wadwene hu din na bisa ho se enya bia no eye wo hye sesebe wo ye komfo a ese se obakom ana wo ye sofo ese se obaye sofo ana wo ye malam ese se obaye malam ana ansa na tiefo meet ba akopɛ meto amamo eye wo hye wo se sei wadwene ne sei umu aye ne sei na oya de kese de mimu aya me de ma adesiman man nyina wo miankasa poto kasa my personal experience miankasa me ho ye miankasa misue hunu ene manam otuo ne mabra bom enyina na se enye nhye obebisa saadai ye nuanom enkramofo bebre titiru no a se ne ba emfre nyame a ogire bana to atwene otore bana to atwene efise osi komsheni se oba no osa wo hye no na esom o kire ne kwae no komsheni nsem bebre a wokan Quran yekuta bi enya nsa asam ne kire ka de akosi Bible nsem bi no se kire abofra ne kwae a omfaso no onyini a wemfre ho na esom enye wo hye komfo ba ebetuma be yesofo komfo ba betuma be limam limam ba betuma be komfo osofo ba betuma be komfo na obi biala eba emfa wona enkure bata emu fa wo mu oba betuma ko ba bia ade shimama ntie ni ye ade ehia manipa dasani ne se oba no be kire ne kwampa no we no okwae no ofa ha eyebone ofa ha papa ofa ha edu beku wum ofa ha edu beku onkwam ma abafra ne hunu papa ne boni mu ensonsoye dia ka de judgment uni kwai so judge oba se uni kwai so tibi judge oba dia ene na uni kwai so betuma se ne se soma wo mu wonkom kafla obia ne nkrabia obia ne sebre obia ne nkrabia okra free osoro hene se oba sa se ade a oba ni dwumadie se woni misade a woni kwai se otimi jaji obi dia woni kwai se otimi hye obi so fi se mpanimfo se obetimi de aboa na konsuom na mum wontimi nkane tiri nsuom se wonya dai onom
tieniye na nanom se obetimi de aboa konsuom na emom untimi nkan bo ne tiri nsuom se nsuo no wanyare onom oka de kire ogwanhwefo pa obi a ohwe mmoa so oye mmoa no atam so sa aboa no be ma na aduane adi obetwa wira ama no ode be kwa didie eduru tam babu se tam sei also ode ko sutrim no mo konum nsuo ode ne be ko na ode duru nsuo no ma aboa ne bi wo ha nsuo no wonnom untimi kan tiri nsuo no sa na untimi nsa wo ba se oye konfo nkom untimi nsa wo ba se oye sofo obanye sofo untimi nsa wo ba se oye malam ana limam obama ye limam efri se bia ne hyebra ne nkrabe okrafri suro ba asase so no na nya sa akwa no nya different way ena maka akire wo no eye wo hye se obetenetene wo ba akire ne benkum ani nifa papa ene bone ensonsu ya damu eye wo hye se wo kire no wa nkire na ma na hu na nyame bebisa wo na mom enya wo hye se onsom esuma wo som ne kra odifre soro ba asase so bia na ne kra afiri nsuom na wo so kra na ye oja efrijam entimi nyepe eja wo wei se wodi nsuogu eja so edai edum bia na wo ye oja o kra no na frijam ono so kra afrijam ma men ka asem kire we eja enija ekabo mo ayedai edere tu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  na mom se jede na wodi nsuo gu so ayedai edum enu ntina obi sunsum ewo jem na se obi sunsum si ewo jem na se nipa no ne yire oyeja na beba no so yeja omo ware enyeyie fi se eja eni jansia eja no so na ja we so a ebedale na bebu afaso na be se yade eja so akwa akira ehihia dai ehihimfuo saabre opebre kohwe eja tutututututu na eja bia kosom obekone ho fletete na se nti onipa bia woni nkrabia na hyebre ene sunsumo de ba asase so eye wo hye so obema wo ba ehunu papa ene bone nokre ene kontompo ensonsoa eda esum ene hantem na mum enye wo hye so obetuma ahye wo ba so se me yesofu nti banye sofo me comfort nti ba me kom me malam ti limam nti me ba me gina domu enye Allahu akbar enye nhye na se oha adwene a obekire ne kwan no dia ka nyina ye empaibọ ene kwan ya befa so a obetenetere no efise ono ne hyebra ode nam so a ode begi ni pankwa no bia na nye bosom kwae so bia na nye asofudie kwa so bia na nye malam kwae so nemum eye kwan foforo bi so ene onam so a obetimi aba aginipa aba odom me ye komfo obetimi ka kire me se na na kese wonya komfo oye sofo adenti na okasa enya bia bisa ho se ediai ena osofo ye na ya komfo ntimi nye na diai ena komfo ya osofo bi ka so be ya ontimi nye ye nyina yi nipa onyame boye nyina adasa obia ne hyeble obia ne nkrabia onam obia nam kwaya ofaso de sum ne nyame na wo kire me se me kese me subai ne mabla bo ne me ne ye nyina no menye komfo na akombetu mi kwa me sofo why ejo pesa wo kire me se komfo de sabe oni adwem papa na komfo de sabe amusebe nyaado oni tema na komfo de sabe oni nyame ana komfo de sabe kafrache onsuro nyame ana na komfo de oni papa ni mu bone ana ene na mesa bisa wo se enya bia no samosi onyankopɔ the bible ena eni yesu ena ebebu aten dia ye nananom na akosi bloni mfa bible emfra brochima mu ma emekire wo mu no ma omu nima de efe no bible no mo wu kɔ no ekwai be ne nyankopɔ befa so mebu o maten eno so ya asem sebe onipa bia ne hyebla ne nkrabia ne bebi ofiri ba asase ne dwumadi a obedie emfa won se wo ye sofo kese wo be wo komfo panyini ye oba be trase abekom asi doso abohire
ebia enam saa kwa no so ena ode begye adasama nkwa minua emfa wo sa wo ye konfo obewo babi na obeto abaye sofo ewom sa abrofo the bible abeda ye na mom ni nyina na se onam tre na ekwai eno no kure kwan so ene tema kwan so odo kwan so obekise dipa eyi na firi bonim ene obonsam ne mpokirim nyina ba bi ebeto bia de abebeto bia eye mpoyim enya nwanwa sa wo ye limam obeto awo konfo ana wo ye limam obebeto abaye sofo eti sa wo ye sofo a wo tibi nsha wo bekinkyira atwan se wo ye sofo nti wo megina ho meye praise the lord hallelujah riba baba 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 haba baba baba abra baba baba nano entimenka sa wo ye sofo sa wo ye konfo sa wo ye malam sa wo ye dunsini sa wo da doma no minuanom spiritualist enya nwanwa eni baabi a wo fire wo ba betima akofa baabi a minim sofo bi a ne ba akomfa no oha ne ba na atratia ne fa hodie so ne niema bebre ewi a kire no ena ne ba no ena nam no so a empo no sesi ame no kasai o mana duane die ne ba ne di a ahyeta wo Ghana memu ha no enye binie entiminua se ye papa Duncan Williams ne ba no se ne papa no ha no hye no so a minua sofo no mene ne nya adwen na mom sa oba ne bubra boni bi ebegu din ho fia wo kwai so betuma china tra ho atretre no amene hunu papa ne bone watwe ne ho afiri de antie nyina ho na mom de aka nyina ye kwan so a eye nsaguo na nananom de be fa so e de asesa abofla no e de firi kwan bone ho aba kwampa no so saa bre no so obobolo ne ba ne sai na ne ba no was startia obobla bia empo ebia ensem fata hwe sedua enyini wi a opoma na mpoma otene na nyeyi enu ntina akwasi bloni mpo se ne banya mfie du nwotwe a akwala na tene ho odu ni mpanyim bie so de ope wotimi ye otimi sigina ye de ma ono ankasa no ho ifi se odu ni mpanyim bia enti sa hospital otete oba ma baba ye panyim papa dia asase no a no ma wani mre ifi se dua wo enyini wi a na problem ntimi ntre na ma nyeyi ebeya nwanwa ebeya din ya me no obeya adwene se wo din na kuta subapa oda doma no na wo babla ba wo bo no ene wo preaching na wo preaching no enko emfa kwampa so enko collect enam kwan trempo no so ebeya wo ya na mum enye ohye so me fasa akwanya su de tumi nuanum akonfo malam asofo ene mpanimfo spiritualist fo no bidi mo futuo se wonam wo ye sofo wo ye konfo ye malam oda doma no na opese oba ne bu ablabo papa asase no mo ni nko oba no ho sa bla na wo so no oni benkum ni nifa obetuma hye no so na mom abafra no du ne mpanyim fie so etra mofra di biem edu ne mpanyim fie so efiri mfie du nkono de ekode a untimi hye no so sa bla onim papa onim bone onim esum ene han ensonso ya edanta mo firi se obi kra ne nyame na obi nyina ho de obi di ya e ma no hoto no obi ya edere ko ha mu maami bi awo mamu enum emamu num no maami ne pebenku pa ne mani nyina pebenku ni nkruma fole ne baba akobi dam odi benku ni nkruma fole ya ne yembetu saa oda bisa won say e ba na say obia ne de yema no obia ne de yema ne yefunu obia ne de yema ne kra obia ne de yema na brabo efiri se obi kra ne nyame na obi nyina ho enti obesa obehye no akire no amana hunu papa ene bone obenyini no no aye used to akwala ni sa no
Udi subaye fon entete fon tirimude ene ne ma bone atete akwala na sa amana anhunu ne benkum ne nifa odi anyina wie ama suban bone de anyina wie afa ne woni bebre tina me ka kire wo prince dua wo yi enyini wie a o tene ne nyeye enti so obi dua flower na opese flower ne denden ya na dua ne denden ya asase no a ye keto ano ano wodi ahoma bebom na de boa susum na denden saable no isha enyini enti eye soft emugo na yemre enti de opeso o control no fa bia betima ya dai a control na fa no enu se dua no a control aba fomo a enyini no enti mi nkoso no bi mfi se asase no wa kire no ba bia wo so ofa ba bia wo so otreko de benkum eni nifa na so madua ni nyini wie amadua ni ye kire be sori gina bia ne pa ba mu a obeda no watima trete na mana yeye enti adehima ma futu am de be mamu ana se abafra ni so a obetima hye no amana hunu papa ne bone obekira no amana hunu de se oye efiri se mo am bible ne kuta mo kro se de yi o se agimisem ebota abofra koma ho na ntene so aba na ma abofra no sesa enti menua agimisem bata abofra no koma ho de a akra no mla wo sa no na won hyeso bi a obeto ase no so na mama onyini wi a unni kwai se otimi hye no so saable no onim benkum onim nifa onim papa onim bone onim benkum onim nifa enti onu atimi decide man ho enti ebi esom kura wo papa no wo mu na wo som no ebi a wo hunu secret bi wo mu a enye papa ono ne mpese obekoko wura bu bi obi kom ene ma bone ne ma fon subai fi subai kankan apo asisire ene ode kom obanu hu nsem papa kwa ya wonam so nya papa ne ko no se obekom bi oye sofo in no ebia na wo suba boni suba fo tantai bi obana hunu se ne ko no se obeye sofo ni bi na afi wonyina wi abeka hye se onya dai onko ye sofo oye malam oye limem ojina domanim eprichi adi nipa ekonyame anim se de ye kano no nanso wabra bo bia limem we obo oniema bia wo ye enkoye enya papa enti oba no kura won fili ne ko nompo se limem adwuma no oba da fi se odi ablabofin obi kura ne yira wade asai de abetu anim ewi achi na futu a wode ma oba no ma wode ne gu enti oba ne ye nyansafo anyame bo no soronko ne ko no so be limem timi sori ko obi fie ekoka che ne se ohunte e ma sori ne we limem papa ni enyam so papa ni limem timi sori ko obi fie koka che ne se wo ohunte ntino e ma nyame fie yempre e ma mama salachi e na no asem bi e ba e bi asisi bebri mahunu bi na we nyina no ne se obai ono so dan ne wanyini abedu no pempen so no ahunu se kwaya wonam so aso ye limem no ense nyame ani monyam a wuwu nti ne kokura no se obeye limem ana obeye malam obeye komfo obeye sofo na wo se chinchina atwan wo si uba no kwa se obehye no so ameka kire wo ene na ede ba ne ba ya uba no se on pese obeye sofo wo ye sofo ede ne ba ya wo ye komfo ba pese obeye komfo ede ne ba ya obeye wo ye limem uba pese obeye limem ebia na abrabo fi tantai bi wo secret bi kwa na hukum nipa esie secret bibia na ye wudini enipa na akogina nipa dombu a ye bu so ye nyame nipa nanso na wo ye satan bidim besia nyame nhyira obia omo obia ntiase ne ehunu se obia wona hyeble ne nkra bia ode ba asase so obetimi di aboa na konsuom ehuntimi nhye no so onum nsuo da suba padi cheche oba no kura ne papa manu sunsun ya dantemo ma abehunu papa ne bone mana futu papa da suba padi na mani nyina nsa ama ne ma ye too late no aka se oba no ekwa ya onam so mefa so ene na me ka cho se ye ka bonsam a o panyine no ne bonsam no efi se empanimfo se panyine trafie mankola we nanka ne ka nanka wefo a panyine no onso ka ho bi onu odi kai me damase nyame nhyira mo ye obi akoma so ade ma no bye bye.